Yesre. Okuapehene Banmuhene bia Okuapehene Banmuhene na Kwame Afari Bampo II. Mumma kwa munnaho. Ebisenya yari yana aye telebia. Aye nipa bise. Yari ke bibi keke. Mementi sama fokasa, onti sama fokasa, aboti sama fokasa. Etia mumma kwa munnaho. Yesye ngamani na nyambaire yadi ka yanwani yarakiasi. Mumma kwa munnaho. Sabi obiara niko biara ofia. Apart from the Kwame Afari Bampo, on a pack, another Yaman Yajaneta. Yes, sir. Mama come now, Mama come now, and then come. Opiara first after Gumuno, after Bambu of the Gumuno, and you do another of the phone, Miss Sam, Miss Sam, Miss Sam,
na wako ya yewura osade yo kose kufura atose bisa ne Adaebutuw Ohene Banmuhene ona na kotifa wo no na Kwame Afari Bampo ona yo Ohene ba anonti oti den jam kasa usi sadon bri sana osade yo kose kufura atose bisa na kasa na ja Kunti ni kumang adonting jase nifa denkum ade ka famang edugrufo ni ntangine hie nyina ase na pa ne ura anane jakan sa oso organism sanas pentu ensi ni achame se ni aro goro achame na masani amanya pedu ha onye Musia, o Seima, Devi Akusa. Kalau Kwame Afari Bampo, Okuapehene Banmuhene wana uroma, Okuapehene Banmuhene wana uroma. Wacha no ha wunchi. Nyanto na wube mufu, edumfo ni abrafo, subiri kusu ko mne apre. Usi ne eyuku da peku. Washe. Maone ko wasia fo hene. Akangadai. Wonna makasa. Wajana makasa amane uya bekakire wajasi yuka mangsi ni apreno sono ya wajana bijao ifse yanga yejina hai yemu biare nuba eti wajana makasa yentensa mafukasa na mbuto kan wodi obisu wodi ogoma wodi nkribi ene muni yemani nyina wodi bijao ga e papa ba osu bisi na yeti wajasi enne akusema enan di nti wo ma wo kira mane na di mutintiman no ene wa ye di kan na gada na ya kan de e yo po ene wo nyum gafo wa de fo ni betumi ama yate anu nti o ma kurunti ne koman adontin jase ni fani binkun ti e kurufo nyina ti Amaga na fuma nyina ate ama wiase afa na nyina ate nya kande nya wa be ka chiro ga man kasapa we jano de jawo na wo so dai no sie ko yini mu sie ko yesa nyanga chiu no unchang no osi nkanyini so obi ango ko ni fudi nkanyini so ni na mo amade ko nsunti we jase seria wo fa da no e so ka chiro na wiye ebia na sakere bia ba onuni unu ka manda sado ni bre yo he unu ka mara kyo njo hiri simma organism isefya singna nya wadi ya santima ni awadi ya chema awadi yo ka mang mani yi no awadi bereso no ukra ni ke mono organism sanas pintu ini kamba ni pasal orang baca menase ukra sanas tumpangnya biru ayo pintu je yang bukan macam dia amani pakai biara
amane papa biara wode ye na eyiye no fire amu ka bema oga maro pedas jo dura bemu Asutoko Ase ade wa de ro me mame nanom me janom me wafanom anan ma trankuma Inua mbea ende sumi bia pajamu aba beka mpani wo pemu mama kwaba mimi na Afrika ba Okuapehene edamasi Ose ade yo Ose ade yo Kwasi yakofo ababio Oso damasi Oyine Siawa ke toba Onyame sira Onyame tonkon Onyame pagya Ama wani munye tu Yebeye wo sia kwan Yebe tware wo kwan Ayi ni ebe yesinti dua ewo wa hini wa bra bom wa ni jem na wo keka mo biara no Onyame fa ni sanka ennanhyira ya mo bia me di hini na ya mesua hini amani re Amu be pai kwan be kwan e prepara kwan mana na no mahin fo oni no apa ko ya manse ya mo akwaba amani ra kaza esre oduman kuma tumi awodin akokoduru ani nyansa Udi puma peja wahini na tumi biara Idu enima Aboni monasi Wonkwa suro yini Ende Ekropomu Emi Okuapehene edakesi Okuapehene kase o Ena nyade foforo Ema Okuapehene
ana Okuapehene ba ewo fia yenim ya sede ayenim ya mane se akamfoma a yewo Okuapehene enen ko ne da se dia danda dia bi atwam ananu ba trenkoa wo ngaye bia o family no mu ene beli de bitumi aba na yeri de tumi dia o ma bia titigira mbra ya maneso ebra eni amane ntidi abesia wa Okuapehene wo mra Okuapehene wo mra aba yatia yi oyini kwasi akufo oguso sise ne mra abo abesore tia ne mra ana be kuatia ne mra no now pese odena ne mama amfo a wodi tia wo no twini ekoso no obesia na ba mu ni oso Mexican tabenkum ma etanifa emne sabri oman ekropon atan ewiare po asiye mu bi eri husun na ye mense ne fata se oman bi anakuro bi ti se kropon Okuapehene pefiaso ennaga sintiaso anke beti dia ku fiso nanso abanisa nsusu fa ba na no nkyerese wonnum nsu sayen yawo na ajeyense ya bobew etimi hweye ho so nti ye didia ye de nanu ba betete wo man asuban ni abosom awon ni nkoma a ebom me ye tete kurowi on ya fasia okai wo yefunu okai wo ngano na sabe se ba mane ban se Okuapehene fo aba samani ni wotia ani na me ne watena se wa ha a wore fra wonye me ya de ma fra me wonye no sabi na nyansan nim se ye mua ba me ye nsoma ma ne dia na wonyia se ye fra dese ohime ya no hene eno ne me ya ye apese mpedin a dene ye so ma wo si ye bi man ya na Adaebutuw masem etieti ya ne kakra bi afia so se mpedin a ye do kwa apro tipom de mreso buru wensu fa kwaya se to nsu ene firimu no ebe se be kai okwea ye ne nanom kwin patapa ni bere masema wo kodi otu bia otu ye jan ene afi apem ahokron ede okron enum Adaebutuw ene bitira ha Adaebutuw na nanom aka fisie num 195 years aka fisie num na otwira ana odofu anya 200 years masina banyin enya fendi Adaebutuw adai enya fendi bisa wo banyin sem Adaebutuw tinkogasi Adaebutuw titete ye Adaebutuw ti ntokwawo
abosomfrɛ ne nuabere bɛbɛ ya mfa so nni so Adaebutuw yɛ bra na nanom atena nkuma yɛmmerɛ watia bia mpanimfo mpanin a adwiri ɔman yi ho ebu ɔman ekɔnkan no ananom kɔ ebu mu wɔkɔ sɔre wɔn ho ɛyɛ wɔn ho bua wɔn ho siesie wɔn ho edibetwa odwira ananom adawoma ɛkorɔpɔn yɛtwa odwira na nkurowa atwa Okuapehene mu ahyia ɛdɔ wɔn kɔn sɛ wɔn buro odwira no Okuapehene ɔdawoma ama wɔn bi akɔdi ɔwɔ nkuro nti wɔn aka no di odwira na wɔde kɔtwa odwira na wɔdwira no mbra wɔn na mmaa ne wɔn wo abɛko atia mbra wonya mpanin nsɛm amane ɛne yɛ namane egyina ha na yɛrenkaa mo bio menya me mu abia mpanimfo ne me nkokora atia a yɛne wɔn nkɔnkɔn afi yɛdi ɔyene akyi yɛdi n'anim egu sukuu nsan yɛn na edu kwasi da wobɛwu yɛ nyɛ nyɛ sɔfo kwapɔm yɛ sankɔ awurade adidi yɛn Adaebutuw na nanom ayɛmfo bi ndi tenabea ɛwɔ ayɛmfi nanso na nanom asɔfo yɛwura nanom asɔfo wɔwɔ tenabea ɛwɔ yɛn ntam saa bere yi yɛntwehwɛ sɛ yɛsandantew fifie ha ɛkɔ asɔre dan biara pɔn ano kɔka kyerɛ sɔfo sɛ Okuapehene butuw n'adae ɛyɛ adaduanan ti yɛmpɛ dede yɛmpɛ nsɛmbɔ nyanya yɛakɔɔ wɔ mu yɛsrɛ ɛyɛ adaduanan ɔyɛ ne mpanin bɛkɔ abom àwọn akɔ wɔn ne nanom nnae so afotupa a wɔde bɛma wɔn no ɔde bɛbɛ bebua man yi ti akɔntaa na ɔbea tɛn biara ɛkɔm atɔ ne yam amayɔ ɛne amankyekye ɛne ɔbroni na ɔde brɛ yɛn obroni baa dɛ bipa ati asase so deda ami ne me wɔ fa ne mesewa ne mɛgya fi ne me na fi obroni a mekyerɛ yɛn amayɔ na wɔde bi bɛka ho yɛ de tua so dia ana no mesrɛ mu ayini nyɛ sika ayini ɛnyɛ sika bɛtua ayini wɔ kwan mu ɛmo ayini yɛ akokoturo ayini yɛ tumi ɛne nyansa saa nyama bi ɛsɛn ɔman ɛde hyɛ ɔde hyɛ nsa sɛ nana yɛwu sɛ wo yɛ hene dedie n'anim na kɔma yɛ ɔyere Okuapehene apɔ nti ama wo sɛ fa yɛ nea wopɛ meka maame ba a me na mede ka ɔyene ɛtɔ sɛ kyio ɛtɔ mfu akyio ana ɛba sɛ wobɛyi mu su a wohwɛ akokokwa ne wanya bia brabɛ no wode hyɛ ne me fa me yɛ nea wopɛ na mmom sa ma ne sa na obiara fi w'akyi na wotumi akyi ɔda ne wura ne sɛ ɔyɛ ɔhene a mɛbɛ Okuapehene ahu sɛ ɛnyɛ danta ne danta ɛne danta ɛne yɛ sikaba meda mo nyinaa ase ɛnyɛ ɔyarefo ne owufo obi yare a ɔwu yie mabɛdi ne meyɛ John the Baptist mede bɛbɔ ɔkwane ma ahemfo
I'm a woman, but see, I'm a corner. May there be a bridge. Can I? Let us have a better. Yep, perfect. Nay, I didn't my bed yet. Nay, yes. Yep, perfect. Yep, Baba, you are so. Now you're here. Come here. Come here. Yes, sir. Yes, Yamani, yes, Yamani, yes, Yamani. Me take so Pia where Jumaye. Say any acquire Juman or Pada Ponga, and it be far from the call. A man would dog, or man would dog, in Puntun tea, Okuapehene Banmuhene. One was fair, the one can count. One here, and it will be father. It's the young dinner up a wet. Many of this year for the out to just come here. I said, no more da. Or the same young, yet don't do the way 20. And you will fear. Open floor, over one 7. Nothing happening. The guy that you're bringing you. Menano, you will fail the mere. You went to bring quality. And you want to be good. And you might be fell. I could depend Subi. I might depend so we are Sabri the to me every day. We are quite and telling you one Nipa, what do you want to be one pay? A person who can have a woman body in gas sabumu. And then you die near the Patodia. A man in this. My money filled this. My mother would eat so. And I'm a madam. Let's form a more friend. If you are a troll, and then a bad of corn. Someone left him over there, a crop. Okomafo aboyafo ofro okoman eyo koman ye be queen okroponi a wo refi akon ene sise pe biara a wo de ti man no sanwete da wo na do kan no wan tia o fa do mo ye nso wa hu inu ya ne ete won dai onipa biara musu fa ho me de musu be ba be pon na no anadwe Akadie. Wa no me fatawo ye de no me be jaw no abusia kwa. Akadie. Akadi papa sa. E wo timu ye hana e de won betichi Okuapehene bio. Obi bia na wo de no me fatawo ye de ma. Amma na ni Jesu. Me nye di se be bunyini bia ba ya wo de Bible said nza so ben kantam ti Okuapehene. Kura second year tio bi jina mojam no moja tafri moja na me kantam tintam me tintam na me resomon tam e ko se me wuda wo abesiem biara me de me second me fe mo e tam akudo odi pa bu so fura yere body tin ababe papa busuofo anamusu eto brase anaya semra no ebe onyina yi ne ba wa on tie no koka ntrem inu ya wa on tie no koka ntrem ne busie ne bi wa on tie no koka ntrem ade fo ebre asisu Okuapehene andadum bebre abesenko abebre na ne won fi awadi wo moja ni sikasi no aye osese aye amanfo
Adano ejedi nyina na ye payo ebi ye no kwara wo ne nti ebi ye ni hawo ya kosampa wo di si wo ngabra boso wo nnim nti oto biti oto do firawo oto ba ha ebusua ne ye baba dom ye ne obi ni wo wa boni dinya kansem ene onyame abua bi nyam ye tiafe ba ye kwantenya ade na mo me kan no kware fe ye urade ai ba mi kai mo se ne awon kire konfo benta ho no sa na mpa no ba won kire na konfo se konena it is set form owo no to dia konfo e wo ne ba me yo konfo ba obi nkire me bia bo ene wo a wa fimo bia pe man abekoi agadi ba po ya agadi na meresese send ya bidika moma kwan nim moma wo mama kono session ho nyina watwe wo mu kwan nim na kwan nim se se ay sunsun se besramo mo twe ho na kwan nim no ya na mane besramo Ago brafo said the entire mapa every says what was our small thing? Or you know, I can say. Or you ever say, now, I money. I want to be a soldier. Mr. Ramo, you have been studying Sudi before. You have been with ya at the bed seat. And where was some house about Shad Day? What's where was some house a bit February? But you know, we were some. Watch your life. And now, concern. Sorry, Nim, the slow Nim. And there, you had not as a Becaya. My body fear. I don't Piala or Confubiara Kumugan, Tramoja, Kumuko, Kraman, and in the Kikahu, a good apostles. Or you Piara, or you no Jenny, 9 in the deep, no Jenny, what a man did, or Tramoja, a pudding Comasu, and Frabos. The cabinet for the ambassador. What can man a good be ambassador? Sabiana, Namia Portibuno, or Bob Mia, said Nabosom, Adabianan Piala, Unami Canigan, Edward Ahan. What here in a different sum? Yet the room will be a woman. Sabianan won summer. Not that it to be. Not come more. That piano, not one of which just song. Now, may I pay a teenage idea who said it be a man of Teddy Wetchia. My name is May I say, Santon and Animal United for Congo. A man told them somewhere to Okuapehene and Pacanfo, who see a uniform, Cropia for you, Naman Crado. The one I hear and ask him. Said, "Go on, come say, we be dear die, we won't command you." What did you say? Pin, if you have. Say your brother.
say yes, say I need a view. And then you got a country. I saw from buy. Another way you buy. Now, when you buy some country. Now, the Babel country. Now, baby, Pierre Kumagu. Nipa you want cry. Nipa winning. Nipa you want. And you fear boom, baby, I said, one first anybody in a woman again. You don't want to kill that. I know that woman. That was the friend was sending a medical cano. A brand new wife and not upon the Namuna, a money beer of Patavia was yet the friend. Who's too cano? But I can't crop for you. Crop I will Buddha. There were 2 years as a chronoso. Open my baby.